Samri yɛbɔ mpaeɛ. Ɔkronkronni ane asafurade ɛde animonyam na ase kɛseɛ ɛma wo din. Ɛda wase wɔ dɔ wo humɔborɔ. Wo nsa ɛda yɛn nso wo de yɛ kɔ wo de yɛ ba. Ɛnɛ nso wo ma ɛbɛ w'anim. Ɛsɛ wo sɛ yɛbɛtie w'asɛm yi. Na w'asɛm no ɛmmerɛ tumi ne ahoɔden nso na amesiesie. Ɛda wase ɛwɔ yɛn Awurade Yesu din yi mu. Amen. You need na ebeti ni na that chance. And then so me say Awurade ebesiesie na enyina mfiri anko no na ekɔ no Onyankopɔn ahoɔden mu. Amen. Sɛ mo kan sɛ ɛnɛ nso yewie a na fi ede nsa agu mmɔfra no nyinaa so. Nti wa wodo baba asɔre de wayɛ nhyira. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase na ɛnɛ nso so adesua yi ɛbɛboa yɛn nti obiara anyi nasom yie na ontie ne yie na ɛmmoa yɛn. Yɛbɛsɛ yɛhunu ɛnɛ asɛm de ne sɛ sickness comes from 3 sources. Ɛnna yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm yareɛ efiri mmea mmiɛnsa na ɛba ɔde yɛ ne mmea yareɛ efiri baabi mmiɛnsa na ɛba anaa mmea mmiɛnsa na ɛba. Yadeɛ ahodoɔ a ɛwɔ nipa so nyinaa no na yadeɛ a ɛwɔ wiase nyinaa no ne faarban no it comes from 3 sources. Ne faarban no ankasa no paa baabi efiri ba paa na deɛ sɛ wotɔ wo bo ase na wohwɛ mu yie paa yadeɛ efiri 3 sources na ɛba. Yadeɛ ɛya paa. Yadeɛ ɛya teeteɛ. Yadeɛ ɛyɛ manehunu. Yadeɛ ɛyɛ kwadaa na ewiase yaka to wɔn sɛ obi benya wo a na efiri yadeɛ. Ti yadeɛ bi a anka ɛnsɛ nipa yareɛ nanso no ɛyɛ nipa deɛ ebetimi ayare ama na yɛ yie. Nti yadeɛ wo wiase nyinaa no yadeɛ a ɛwɔ ankorankoro so nyinaa nti obi a wɔasɛ biara no so ohun widie mu sɛ wo yare ya ohun widie mu sɛ widie mu ankasa no yadeɛ ɛyɛ hawa ana yadeɛ bi ɛwɔ wo mu a ti aseɛ sɛ wo deɛ no ɛka ho bi nti efiri baabi ɛna baayɛ na ɛno ne yɛbɛhwɛ sɛ ɛkwan bɛn ɛna yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ahunu baabi efiri baayɛ na biribi koraa nso a ɛho adwuma bɛn ɛna yɛyɛ a yɛbɛtumi aboa yɛn. Ɛsɛ sɛ yadeɛ deɛ obi a mpa yadeɛ pain obi a ɔte pain paa wɔ ne widie mu ɔda a wɔntumi nna aduane koraa onima na nyɛ ne dɛ yɛ sɛ ewiase a wɔte biara ewiase w'ani bɛtumi agye na wɔka sɛ afi ɛyɛ afe pa ɛyɛ paa ma nipa a didi kan paa ɛyɛ wɔ health wapɔmɔden nipa hoɔden paa na ma ne hu sɛ wiase yɛ dɛ didi kan paa no obi wɔ sika wabɔ bra paa yie paa nanso asomdue paa de asomdue paa wɔ ne bi ɔkɔkɔtɛ so a wɔntumi nna. Nti yadeɛ deɛ sɛ wokɔ ahyiradeɛ a ka yadeɛ deɛ yɛsɛ yɛ mmɔden koraa. Amen. Nti yɛntie ne yie paa yadeɛ ɛya paa. Nti yɛhu sɛ yadeɛ ne fare ban no sources no one didi baako yadeɛ a man sɛ bi a ne source efiri Nyankopɔn ti yɛhwɛ yareɛ efiri Nyankopɔn sickness that come from God ti yɛhwɛ sickness ya ɛno deɛ ne source no efiri Nyankopɔn baako no ɛna yareɛ a bi wɔn nso a it was sickness from Satan yareɛ efiri bɔnsam ti yɛhu sickness from God ɛna yɛbɛkɔ so ahu sickness from Satan so na afei yɛahwɛ sickness of man na sɛ sickness man sɛ ne deɛ mɛka ne sɛ sickness of man na sɛ sickness from man but ɛno deɛ yɛbɛkyerɛ mu kakra ansa na yɛtumi ate ase nipa yadeɛ nti Nyankopɔn yadeɛ wɔ hɔ yadeɛ a efiri Onyankopɔn nkyɛn ɛna ɛbaa nipa no so ɛna yadeɛ nso a
efiri bonsam enkyɛn ɛna ɛkɔ nipa no so ana yadeɛ nso a efiri nipa yadeɛ ti yadeɛ bi ɔde ana ɛyɛ nipa yadeɛ na ne nyinaa no yɛbɛkɔ Onyankopɔn asɛm mu ne ahwehwem ti ne yɛkenka no yɛkenka obiara ebedi akyire paa yie paa na timi aboa yɛn nti yadeɛ sɛnka yɛkyɛ mu mmienu nso deɛ a ɛna na akɔyɛ sɛ honhom mu yadeɛ ɛna honam mu yadeɛ nanso nam sɛ Nyankopɔn ɛde yɛn nko ɛna bonsam nso de yɛn nko no nti no ɛna ma yɛkyɛkyɛ mu na ne nyinaa de teesuom ɛna yɛnka ne nyinaa mmom ɛna yɛyi mmiɛnsa ne si wɔ na mo ho wie a sɛ Nyankopɔn ma ho kwan na sɛ ɛbrɛ ba mu a afei na ne yɛafa yadeɛ efiri Nyankopɔn ne yɛaka ho asɛm no nko a ne yɛhwɛ kwan a yɛbɛtumi afa so yɛbɛfiri mu wode to wankasa yadeɛ bi da wo so na wode to Nyankopɔn asɛm ho a wobɛhu oyareɛ no baabi efiri baeɛ ne yɛhwɛ yadeɛ nso a ɛyɛ honam mu yadeɛ a ɛnyɛ bɔnsam na ɛde baeɛ ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛde baeɛ sɛ ahomsɛm biara mmɛta akyire ahomsɛm biara ni hɔ a ebutu akyire tɛndeɛ akɔyɛ sɛ nipa no a ɛna ɔyare ɛno nso ɛnam akwan bebree no a so na ɛba ɛna yɛwɔ yadeɛ nso a bɔnsam paa ɛna ɛde yadeɛ ato nipa soɔ amane a wɔhunu nyinaa no ɛyɛ bɔnsam na ɛyɛ ne saa ti no nso yɛaka no sɛ ebi a abɔnsam yadeɛ ɛno nso ebɛhunu sɛ ɛntɔ yadeɛ wɔ mu ne nyinaa no yɛsua yɛhwɛ bɔnsam yadeɛ no ne yadeɛ bebree no yɛbɛhunu sɛ yadeɛ bebree hɔ a obi yare a na ɛyɛ bɔnsam na ɛde saa yadeɛ no ato no soɔ na ma ne yɛhunu wiase nyinaa no ɛyɛ bɔnsam na ɛyɛ ne saa na obi wɔn nso a bere a wɔbrɛ wɔ wiase ɔwɔ n'asetena ho yadeɛ ahodoɔ egu no soɔ nyinaa no Onyankopɔn na ɛde saa ɔhaa no ato no soɔ ɛna ebi wɔn nso a ɛnyɛ honam mu yadeɛ a ahohomsɛm biara ɛmata ho amen nti yɛmmɔbɔni na nti nsɛm yi no sɛ yɛse yɛto yɛbo ase na yɛafa ne mmiɛnsa nyinaa ka a honhom mu yadeɛ no koraa no yɛka ho asɛm ɛkyɛ ekuro yi honhom mu Nyankopɔn yadeɛ ahodoɔ de gu nipa soɔ ma nipa bere wɔ wiase meka ne source sɛ adeɛ bi a yɛka ne source a ne sɛ mo sɛ baabi adeɛ no efiri baayɛ to wonya hunu baabi efiri ya na baayɛ ne sɛ deɛ na wɔ dwuma bi yɛ na nanso no ɛnyɛ mmerɛ saa ɛna yadeɛ a ɛyɛ nipa deɛ nso no yɛsɛ yɛka ho asɛm nso a adadeɛ nso bɛbɔ yɛn yadeɛ ahodoɔ a ɛyɛ nipa from physical sickness ɛne ɛnya deɛ bi a mɛka sɛ bi a sunsun mu nsɛm bi abata ho nti ka yɛkyɛ mu deɛ a ne sɛ nka konya honam mu yadeɛ ɛna honhom mu yadeɛ na honhom mu yadeɛ no nso na Nyankopɔn yadeɛ ɛwɔ hɔ amen ti yɛnhwɛ yɛnkɔ baaba ne yɛnhwɛ kakra yɛnhwɛ divine sickness saa na nka yɛnka no anaa sickness from God yadeɛ a efiri Onyankopɔn hɔ no ɛba yɛkenka baaba no kakra a na yɛnya picture ne ho sɛ ampa sɛ Nyankopɔn tumi de yadeɛ ɛbɔ nipa ɛne ɛdɔɔso nkurɔfo a ɛbɛtena wiase wɔ mu a Nyankopɔn no a pɛɛ mu ɛde yadeɛ na ɛto wɔn so nti wɔn bere na wɔn bere wɔ wiase nyinaa no ɛyɛ Awurade na ɛyɛ wɔn saa na Onyankopɔn paa wɔyɛ ɔdɔ Onyankopɔn paa wɔyɛ ɔdɔ Nyankopɔn paa ɛne ɛhomɔboro Nyankopɔn na ɔde yadeɛ ɛto nipa so a ɛnyɛ kwa sɛdeɛ Awurade teɛ paa na ɛhomɔboro paa ne ne dɔ paa na ɔde yadeɛ paa to nipa so ne nipa ne bere a wɔbere wɔ wiase nyinaa no yɛsɛ honhom bi ta akyire honhom a ɛyɛ Awurade honhom ɛna ɛyɛ ne saa yɛbɛhwɛ sɛ saa yadeɛ wɔ nyinaa no ayaresa bi ebetumi aba mu anaasɛ once a Onyankopɔn na de yadeɛ ato so na deɛ wonya deɛ nea ɛne yɛkyɛ sɛ wode bɛkɔ wuo mu anaasɛ obi nso ɛyare abɔnsam yadeɛ a na ne yadeɛ no bɔnsam na ɛde yadeɛ bi ɛtetee no ano nso yɛnkenka Nyame asɛm no wɔ yɛhwɛ Deuteronomy ansa Deuteronomy 28 montwerɛ masa 28 21 to 35 mɛkaa mu bi nti obiara mmɔden sɛ ɔbɛtie ne yie ɔse ne Awurade ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ Deuteronomy 28 chapter 28 22 na verse 21 to 35 but
ndi me kan ba me dem ka fi 20 wonya hwe won se na o ka ko enyarewa Awurade o se ono a ade begu Israel fo so a enye se obonsam na eye ene ye beba so pa wo se Awurade bema enome binato ene adapaabo aba wo so de ye wode wonsa beyo nyina mu nyakusi se obra be si ne transie na obadwire wo na wase ntem ifiri se wajame 21 ho wo se Awurade bema oyare dom afam ho ade yakusi se obewie wo hye afiri asase a wo koso na kofa eso Awurade de efon ofie efie obi afie ene ehuhuru ene ahohyehyie kasiye ene enkrante ne oho ene opo bawobɔ na ebetiwo ade akosi sɛ wobɛsɛye na wokae kwa wo ti sɛ mo nyina mo hu de Awurade kan nyina mo hunu yaha sɛ ɛdɔ so bebre woro kan nya munya tamwa kan kosi bobɔ yare ahodo bebre ti wo sɛ ye kenkai wo sɛ ho na de yare ne beto wo mo so Awurade wo sɛ wo de yare bebre na bobɔ din ti ase no yen fa na maako obo yade bebre o se awon hyehye ipa obi wo kwa won se ne ho obi wo ase ne ho dwa no ase ne ho hyehye no ebi wa na bi enso bi wan hwe aka se bi onipa na se obi wo ye bayefo obi ka se ne ho hyehye na aka se wo ye bayefo but no bi edon so yade bi sentem no yade bi na nipa no se nipa no se ase ne ho dwa no o wa ase ne ho dwa no obo bebre nu adin yade ahodo bebre nu na obo odin wa ase se obema na ba Israel fo no so yade bebre no makoma betu nyema bebre ti ho de ba akon no ti anu se o se Awurade de yade be fam ho ti ase enya bonsam o afi Awurade pa ye be hwede enti a Nyankopɔn de yade eba nipa so yemfa ba akoma nka ho ko na etini ehunu ntame hwe Nyankopɔn de yade ha ohini bia na efe no Jehoram in kind Chronicles, Second Chronicles, ne hwade me kasa me ye kan de ke bebre pa na nya ne ho asam ne ye kan tini yi na asi wo na yi si wo wie de a na obi a ehunu tie kan o se Second Chronicles verse 7 engoma na 21:15 to 19 se na wa so wo de nyare wa bebre be hawo obeyare uyam ade bekwa kusi se yade no nti woyam de be fredi da bia na Awurade hanya Filisefo Ariabafo ene etubiafo nchi mu no hom etia Yoram wotoa so ade ba ene 18 ho o se na ye nyina chi no Awurade ade ayamdie mu yade a eni sabia ebo no na ye kɔ so akusi enfie mienu awie no na yamdie efiredi yade no amu no owuyi aboni mu amen ohena yese nyango ohini bi efe no Jehoram nyango pon de yade pa ne bo o se ne yam nyina akra da baba bonten no obrɛ pa yie oye bibi ntra afi mo nsa ha se de nyabonsam o se nyango pon no ase o de yade pa ato ohene so na yade no wo ye wo ya yade na ntimi anko wo ye bia ase Nyankopɔn yade ba akono no de edonso me nka bebre ko ze pe ebese yisu wo ndi ohene Jehoram ohene de fe ne Jehoram no Nyankopɔn de yade eto no so kwankoro yade ene na eye chronic ti o ye bia ne yam ene na ne yade no egina ne yam nko a ne yam so yam niema bi bedo no ba bonten ti adotafo ye hu adwuma nso anye yiye ko bi safa yade ne mu ye den a ena okra efiri wiase ti ase no ye ka se ye kwa bedo nso Nyankopɔn ede kwata egu Miriam so eno nso Bible medo nso bebre ni man kwata no eba Geese so edo nso bebre Nyankopɔn yade ode ba nipa so ewo ho ti me mfa ye hwe ba akon ka ho de ye hu no se Nyankopɔn etime de yade etu nipa so ana odi mfa yade etu nipa so ohini Israel fo no Nyankopɔn se ode fever nom ene yare ahodo bebre nu a efon ombedi nso won se ne mabasa no kan ahohyehyie ahodwan se nipa no ombetenetena fa se nko a se bia fa enhu o mo nko a
enso wa nyina no ebi dodo no ebi enkosi aga amen ti nyina no nyame bo ebema details na timi aboa and afi nso what sickness from Satan, satanic sickness, and I say abonsamfo yade bi wo ho a na bonsam na ade ye nipa no eno nso ho ti ye hu nyina mu a ye genkan eno nso ye memba ba bi kura na mienu bi ye nhwe Awurade ngoma no mu Luke asempa Luke chapter 13 eno nso quotation dawson but na de me be ken ka bebre mema mo bebre nemum Luke chapter 13 verse 11 to 16 obiya bi ne Bible no a ne nyina ken kai ne yahwe 13 or say 13 11 to 16 or say na hwe na o church hia da bi mu homeda na hwe oba bi wo ho a owa ahomere honhom influence do nwotwe na wapona ontumi entin ne mu kura empu wapona wontumi entin ne mu kura empu na Jesus ani ade na enwombompra osani ade ne bibisi ehu oba no ye be kire se ne yare ne setie na afi yenkai yenwomko 16 ho won se na hwe oba yi a oye Abraham baba a Satan atekye no emfinhia dungotwi ensese wasano no efiri ti kire mu homeda timu se oba no Jesus an oba no ni mu akwa se oba ti ni mu akwa wapoa timu so ohuna wapoa saa ti saa na ebia ode ho okwa nanso na ni mu no ni mu akwa saa na se makasa ebia wachia na saa yade no a na eda no so no eye bonsam aye ne saa Yesu se eye Satan na wawedre no ti wade kire no tene pon no wapon no nyina wade te aso na mo nyina no eye bonsam na wawedre no wade kire no ana Yesu sa na yade ana Farisi bo ne se wo mo ntia se wasa yade homeda no gas na mo pa anti mo kura mutimi sane mo moa mo kodidi homeda na mami oye Abraham baba Abraham ne baba pa Abraham ne daughter no Satan na ate kire mami emfiri papa yi o se ate kire no woman no how many years 18 years Satan ate kire no wa suffer mami ni mu akwasa for about 18 years wa suffer the answer is hu se yade we de na ekoso no saa te bia we no eye hunamu yade ana na mum eye humu yade edonso ye bete kire mu Job de nkwa mo atepen ka Job chapter 2 4 to 6 ya na 4 to 7 so a mo ka ya mbohunu Job ono nso bonsam akwaje permission fi Nyankopon ho tamo a okache Nyankopon se Job ka se ekwa na wonsom wo onsom kwa na se umma kwai na ka se oyare a obasom wo de wade man na kwa se ko o ka Bible no a yengen ka wakakra na emwa na o se eno nso ewo Job chapter 2 4 to 7 na atimi nso aboaye obi ani akire kama o se na Satan buwa bade se o de wedie na prebedie na de onipa wonyina o de prema na kra na afi tene wonsa ne ka ni dompe ene ne nam so onnome wa na wade ka kire Satan se hwe woni o wonsam ne nkwankwa na kora 7 ena Satan efira Awurade anim koye na odi akuro bone kotutu Job efiri ne naase ekosi ne pampam Job yade no so ebonsam yade anya ne saa se eye plane ba na ye plane amaye ti eye bonsam yade ti ye wo abonsam yade oho yade a eye bonsam ena eye edi atuni pa no so ti amane e wo hunu nyina na ne source no ne fare bae no efiri ahonhom bi na eye ne saa ti ahonhom a wo wiase demons e wo wiase ahonfin adamu ne honhom me ekase ye kenka akere mu bebebre hani padwene di nyarewa gu nipa so ma nipa so fa ti obi wo ho na wo yare a na wo hwe ne ye physical eno nso wo hwe physical nso a emam ba ku bi e wo Matthew chapter
8:14 nso a nyame boa yɛbɛhwɛ ɛno nso ho asɛm kakra. Matthew 8:14. Matthew 8 na yɛhwɛ ne bi akyire yɛbɛsa yɛbɛdwɔ mpo akɔ Isaiah 53 nso so. 8:14. Ɔsɛ na Yesu baa Petro fie no obehunu n'ase baa sɛ ɔda hɔ ɛyare yare fufuo na ɔsɔɔ ne nsa yare fufuo no egyae na ɔsɔre som no. Yɛbɛ ha sɛ ɛyɛ physical na nsɛm bebree no abata ho. Yesu tam ɔkɔɔ Peter n'ase ɛbaa fie no kɔ na fiba yareɛ kakra ayɛ no na bare ɛhɔ na bare ɛsaa ne yade ɔsɛw ne nsa ɛna ɔsaa ne yadeɛ. Ɔsaa ne yadeɛ no ɔsɔre som Awurade ɔsɔre som wɔn mo. Ɛhɛ no nso sɛ Nyankopɔn ɛsaw yadeɛ a ɛsaw nso hyɛ n'animuonyam. Ɔno sɛ ɔka aban bɔ no ɔsɔɔ ne nsa na yareɛ no nyinaa gyaeɛ no ne hɔ na ɔnu sɛ ne ho atɔ ne deɛ hɔ na ɔfa ne kɛntɛn ɔkɔ n'afuom ɔkɔ n'adwuma. Sɛ afei de Yesu kora ɔsaa ne yadeɛ no kora na afei deɛ ne ho biribiara ɛnhia wɔ mo. But ɔhu sɛ wɔnyɛ yaresadeɛ a ɔno nso ɔmminisaeɛ ɔsomyɛ. Na ɔkaeɛ Isaiah 53 nso a ɛdɔɔso. Isaiah 53 kyerɛ sɛ Yesu bɛɛ wiase no na ɔyɛ nipa a onim yadeɛ. Ɛno deɛ ha yɛ physical. Yesu munim sɛ Yesu deɛ nipa sɛ nim sɛ Yesu Nyankopɔn de yadeɛ bɛto Yesu so anaa ɛyɛ possible. Sɛ ɛnyɛ possible a baabi yɛbɛka ho asɛm. Ha sɛ ɔsɛ ɔbaa yɛwɔ nipa yadeɛ wɔ hɔ. Ɛno nso yɛbɛkyerɛ mo ɛkwan a ɛfa so ɛba. Na ɛno deɛ ntinɛ no mayi mmiɛnsa asi wɔ yi. Ɛnyɛ ne nyinaa ni o. Na afei na yɛbɛfa ne nyinaa maako maako. Nti yɛfa nipa yadeɛ a ne yɛahwɛ nipa yadeɛ no sei na teɛ. Na ebi ɛkwan a ɛfa so ɛba nie. Ne yɛafa abɔnsam yadeɛ. Ne yɛahwɛ sɛ bɔnsam yadeɛ nie. Ɛkwan sei ne sei ɛna ɛfa so ba. Amen. Enti enyarewa a yɛka ho asɛm wɔ nyinaa kyerɛkyerɛ mu sɛ bɔnsam yadeɛ ɛne nipa yadeɛ no adeɛ baako wɔ mu sɛ yɛn ne nyinaa ne su ɛyɛ ade koro na ekura sentence ɛkoro nso so yɛka kɔ sɛ bɔnsam yadeɛ Nyankopɔn yadeɛ ɛne nipa yadeɛ no saa sɔɔso nyinaa no ɛnyɛ sɛ bi Nyankopɔn yadeɛ no ɛyɛ edifa from ɔbɔnsam deɛ. Ebi Nyankopɔn yadeɛ ɛyɛ black ɛna bɔnsam deɛ ɛyɛ green ɛna Nyankopɔn deɛ ɛyɛ red. Ɛnyɛ saa. Ɛyɛ yadeɛ koro no a yadeɛ baako no a sɛ ɛyɛ akoma yadeɛ a nipa na akoma yadeɛ no ebi wɔ hɔ a na honhom nsɛm biara mmɛta akyire honhom nsɛm biara enim na honhom biara na ɛyɛ ne saa ɛyɛ nipa yadeɛ ɛna obi wɔn nso akoma yadeɛ na ɛda no soɔ no ankasa no ɛyɛ Nyankopɔn na ɛyɛ ne saa. Nyankopɔn yadeɛ by the same akoma yadeɛ no a ɛna ebi wɔn nso a na bɔnsam ɛna ɛha n'akoma ɔde ɔhaw ato n'akoma no so a ɔha no ɛni wɔn sɛ saa nkɔfoɔ mmiɛnsa gyina hɔ deɛ ne deɛ yɛ nipa yadeɛ na ogyina hɔ na honhom nsɛm biara nka ho deɛ wɔn nso deɛ yɛ honhom mu yadeɛ ayɛ bɔnsam yadeɛ na egyina hɔ na wɔn nso deɛ Nyankopɔn yadeɛ na egyina hɔ a saa akoma yadeɛ no sentence na obiara hunu wɔn nyinaa bɛhunu adekorɔ no a odi na mmom sɛ ɛni wɔhunu sɛ wei Nyankopɔn deɛ na wei yɛ bɔnsam deɛ wei nipa deɛ no gye sɛ Awurade. Amen. Praising obi a wɔ ha sei enti yadeɛ no a bɔnsam de ato nipa nsoɔ no sɛ ɔhɔ a ne bia ne ho wɔ so ebi a ne ho wɔ so a yadeɛ physical so yadeɛ bi te saa ma nipa ho wɔ so saa nso ne honhom yadeɛ no nso a ɛyɛ Nyankopɔn deɛ na bɔnsam deɛ no nso no the same thing. Ɛne sɛ nipa no Nyankopɔn ɛse ɔma no nna akɔkɔtɛ so ntɛmɛ nna ɛno no adɔtafoɔ ɛbɛto ne din sɛ yadeɛ wɔ ya. But saa yadeɛ korɔ no a no ɛyɛ obi wɔ a na ɛyɛ nipa yadeɛ ɛno nso kwan ɛfa so nipa yadeɛ no nso kwan ɛfa so ba nso ɛyɛ bebree na amanneɛ no nipa no ɔnhunu wɔ wiase no ɛne bere a wɔbere ne nyinaa no miti obi wɔ Bible akɔrɛ bi wɔ Bible mu ɔkɔmpene kyerɛ ɔmaame ɔwapa
miti ho se fane kom o maame ti wonu kom o maame ancha na kwa no ha ene owuye se niti no a enimi a miti me kon meyam me nan maso memfe yade ahodo bebre ahotutuo ene nompemu yade ene yare ahodo bebre yentimi mobodin bebre nyina no buhun se Nyankopɔn de ewom ena bonsam so de ewom ti ye ka ne se yade no ade yade koro ne mo source no hona mo ntoma adwene mfi o ba bi efiri baaye no ena se ba ko firi Nyankopɔn ho de baaye e ba ko firi bonsam ena ba ko so de ahom sem bia emeta chiri eno de mo fa ntoma adwene pa ye pa na nti obi a wa se bia wo yare a afi Nyankopɔn ma ho kwan na asem no enkosie enya ne de se nyame ma ho kwan na se be sa ato asem no so a wa but atena se na wate wo yade ase won hu wo yade se wo yare a woti me hu se yade eda me so yi me be free ba ye nie yade eda me so bra me bre wo wi ase nyina se menim se mo de ma se de obi anu a wo bre amen so o bre dia no won se wo bre o na ejina yetimi ka wo mpa bom amen because ade ba ko enti se hunamu yade no ejina na bebre nu a so me ka se ene me nko ho wa na yie for nutrition enipa na di yie ene ma bebre na ene bebre obitimi ko hwiase di betimi abo nipa no na de ade ene de yenko de de be ba no ni mo ne ye me hunu se source nie na de se wuti na dwawa wuti no ebi wo ha na adotafo ebe hu se eti no de de ba ye bebre de on no mafa na se ebi a entontom na aka wo typhoid na so wanya de mafa na se ebi a infection bi na aba wo system no mu ana ne bi na ebi a ha wo omugya no a eso tete ni nyina ne de bia mugya ewe no ebi a idi a wo de yie ntra omo de science aniwa ena ebe jaagie but say spiritual de ene dotafo asemo a say ene consulting room intimi and diagnose say we are spiritual consulting room betimi aye physical one no consulting room de betimi aboa wo na timi a kire wo say ya de da wo so ene ye physical one betimi ehunu o mehu ne physical say na tie ne mo meka sa no ne source no de nanso enya say bia aye spiritual de a na je se ne kon no de ye kon a enkro ya de na ye spiritual eno nya sa physical yare a ne source enfri Nyankopɔn na enfri Satan no ebi ye chronic cancer de me kan se obi nya cancer ewo nipadua mu a ebi wo ha nipa hu se nipa fam de adotafo behwe mu ahunu se yade no we na bi ase na tie ba ne source ne de se eye Nyankopɔn na eye ana obonsam na eye ene ho de enye doctorfo adwuma amen ohini ya efene Joharam oyare ye ni yam oyare ni yam pa ni yam yade ni nyina gya ni yam ti onu obi a hia obetuma complain se mi yam se ne me kura fi ne ho ba onu a se ne me bi na efi ne ho ba je se da bia na waso ne yam da bia waso ne yam ti bia ne yam ne ya ti ne yam nyina woni yam nyina esesei o konkon ya okodotafo ho a ebetiro se ebia be wi ne mum na Nyankopɔn ne butu akire but ye be hwe se de Nyankopɔn butu akire no ye bet yes etini ehu bi ma ne yi ana amen nti ye wo de nipa efam ese yade enuanu ye wo yade se ne wo ho mu nyina se ba ko eye didi kan ahun kana kokoduro so mo kan ya na emamu do bi ti onte enso mo kan ya se enya se mo tie mo kuna dia ba so de kakere me bete me de mete ya se didi kan ye didi kan ya de ahia fine
nyango me yen se me kan na atimi ama motimi ba ko ye de he wo de open the brofo na kan penipin so na kan second one so ye de hia and a third one so nipa ya de very good na nyango pon ya de e very serious do hunamu ya de e dangerous but nyango pon de e very serious pa na no ye be hwe kono kosa eno so nyam kwa bebre nuwa so ene eba nini ansa nyina ebetimi akum nipa Nyankopon yade ebetimi akum eyesunsun mu yade ana bonsam yade ode ato nipa no so said maami a ye kana ho asemi wa 18 years for the past 18 years onya ahotoda obetimi adota fo betimi cheche exercise e wonye enso ni nyina enye hwe because sunsun bi ebata adenachi sunsun bi na ye ne saa enya hunamu ade bi a ye ana nkan no ano nti eba saa obebere saa exercise bi enu a ebi okodota fo nche no ya ye sei wo beda ya ye sei wo ya ye sei ebe cheche no ha oya obe ya sei no enti ha bai ena Nyankopon de nso betumi akum nipa ohene de Nyankopon de ne kun no ena hunamu de nso betumi akum nipa nti nyina tumi kum nemo emfa ekwan ahodowo so enam ekwan ahodowo so enya ekwan nkoro so ye no nso nti emu bia enu a entimi enkum nipa na mu bia nso no Nyankopon de ne de emakwa sami ka kan Nyankopon pa wo ye odo na odo yade etu nipa so a saa yade enu a eda nipa no so no enana so kwa ejina ename nka ho asem nti na nka ebe hunu sa yade na eda nipa no so no Nyankopon etu nipa no so enye kwa bibi ntra ti Nyankopon de yade pa bebo nipa okacha Israel fo no se wo de yade ho bebrenu a begu wo mo so yade to bebrenu a na do begu wo mo so no o kire ni nti a wo se wo de begu wo mo so ne enyanko ho ena Nyankopon ade no de aye spiritual yes Nyankopon yade no spiritual na so yes be aye spiritual se dise udi bi se na behunu ne sentence no a samo ene samo ti ase enti yare no a wom nyina kwotena doctor ni no wom nyina kwotena consulting room no wom nyina komprom yade a kire doctor no ba ko de sunsun bi na ene eta na yade na chi a o ha no sunsun no ada se sunsun papa bi sunsun kronkron a Nyankopon hom ana awade no apemu no na de yade na gu no so ne wo bere wo wi ase a to firi ase a ne wo kwa okopemwa se de be de da no so no ebe koro tini de o complain nyina no de ne de nso ye bonsam na bia obonsam da afuo bi na de eye no ahomfi ene ahombone adamu ne ahonhom bi na atoa ne so na ye ha no e woni wi ase ono nso complain so mo nyina e kan mo yade a kire doctor ba ko bi won so on de ono nso on de enya honhom nsam bia mutu akire ahonhom nsam bia nim ono nso complain the doctor na kire otiko mo nyina history ni wi a na so on ready a obeka ni nyina de koro doctor mi ntimi na menam tumi me se ja edunu bia na menam tumi dwa me saa menam tumi dwa me pa ye mitimi ho makoma kapali pali ensem bebre o be complain na bebre doctor na betwe we de ni nyina no o me nsa nyina de o sentence ya de koro ba source no enya de koro amen timinim se ya Nyankopon ebesiesie nti Nyankopon nti enya se eye chronicle ana ye Nyankopon bonsam de o munya no so nya se bia ya de beda wo so na eye kwankora ana ye bonsam de no Nyankopon de nso etimi ye chronic makase Nyankopon de dangerous pa ye pa nti Nyankopon hunamu ya de no de etimi fa physical means amani pa no eja yaresa ena spiritual one nso no enso e wose efa spiritual akwan nso ena ayaresa nso aba the physical sickness no ene both spiritual ni nyina no etimi sama ne yeye nanso tumia omesesa no omunya de koro tumia abesesa sa ya de no enya de koro asorefo mo se obi a ha se on praise him
Praise the Lord. Na me say mon praise one. Mon praise one. Good. Okay, praise. Na so focus say praise the Lord wa. Ya no say praise one. Say praise Ewurade. Ya can say praise the Lord, praise the Lord. The catch them some praise Ewurade. Enti physical sickness na dey yes any spiritual nyina no. Emu bia na dey ye betimi afa even say bia spiritual means asane nyina ama na yeye. Hunamu yade. Huhumu Nyankopɔn betimi fa huhum kwan so asa yade ama na yeye. Ɛna de bonsam so ɛyɛ nipa no so Nyankopɔn betimi afa kwan no so asa ama na yeye. Ɛna de Nyankopɔn no ade ato nipa no so no Nyankopɔn betimi afa so ama na yeye. Nyankopɔn de wɔyɛ training one. Otimi yɛ ni nyina ma na yeye. Nti na sɛ ye tiri menka sɛ nyamesom ka lucky wo nyamesom di anka nyamesom fon ke lucky pa o. Amen. Because yenye doctor no ni mi ansa nyina no otimi sa. But omo de an de ade ba ko mo sɛ physical one so de ye bi ma fa physical means ama na yeye. Doctor fo betimi aboa, pharmacist fo betimi aboa, nurse fo beboa. It is health workers nyina ya training wo mo a onim die bia betimi aboa obia wo apomuden ho nim die bia no bibia ni akire on so betimi aye ɛna bonsam de no so de Nyankopɔn na betimi asa ba nipa ntimi nsa bonsam no betimi asa sɛ bonsam de ade to nipa so a ɔno betimi ayi afi hɔ na wa ma nipa bia yɛ saa de anya ni muonyam ɔno bonsam de ade to nipa no so enti wɔn sɔfo na diifo wo wiase ti bonsam no betimi ayi saa yɛ de no afiri nipa no so enti enya wɔn sɛ obi yade bi wɔ nipa so no kɔ bosom hɔ a etimi kɔ ma na nya wɔn ɔde glorify abosom no ɔde hyɛ bosom na nim onyam saa nso na adifo atorofo ne nkɔmfo bi ɔmo mfi Nyankopɔn nyinaa no abonsam yade no a wɔde ato nipa no so no ɔmo betimi ansama na yeyie na sɛ ne nyinaa ne sɛ bonsam eyi yade na yade bɛyi ebio nti oyifiri nipa no so nipa ne nya hɔtɔ ana na ho atɔ no nti nyɛ sɛ na bonsam na ayɛ o but ɔnam ne sɔfo so na yɛyɛ ma Nyankopɔn de na die sɛ Nyankopɔn de yade to nipa so de a ɔbonsam sɔfo ntimi nya da bonsam sɔfo ntimi nya da doctor bia ntimi nsa da gye Awurade amen ti mo hia na so pa yɛ pa nti ɛnya nwanwan sɛ ebi a obi bɛkɔ yare adifo hɔ na ebi a yare na ɛdeda wɔn so no na wɔn akonya rasa na bonsam wɔn aka hɔ ɛnya nwanwan na mi timi sa bonsam die no otimi sa nipa die no otimi sa ɔno ana die na bonsam de otimi sa ɔno ana so die ebio me se ɛno ana sa ɔyɛ dɛ ɔyɛ fi nipa no so ɛno die ɛno no nti ade baako mu ade baako sɛ yɛti ase nso ne sɛ yadeɛ ne sɛ ɛba na ɛkya na ɛna yɛ bonsam yadeɛ ɔnhwe ya obenya dwene sɛ ne yadeɛ akyɛ ɛna yɛ bonsam yadeɛ na yadeɛ bi a afei na efura ase de nyabɔ nsam ya no afia obe deceived dia ache ebituma sɛ efiri Nyankopɔn nsa wom na ɔha nipa no ɛna ebi wɔn nso a na afei na efura ase Nyankopɔn na astarte ne nyinaa na estarte ne nyinaa nso wɔ baabi ekɔ wie bada wade timi hu nipa mɔbɔ wade ehu yɛ mɔbɔ wɔ Yesu din mu praise him yadeɛ ɛya pa nti nyɛ sɛ yadeɛ kya na kɔ hospital na nunu na nkɔ a ɛnɛ na ɔde na draw conclusion sɛ ebi a ɛyɛ abonsam yadeɛ ebi tuma ba saa but wa wo try sɛ uninim die bia na wa diagnose ho a wa you kill yourself wa na diagnose ho and I draw a conclusion say me yadeɛ no see ampa wonim dia a obetimi edu bia betimi ahunu tete no Onyankopɔn eyi na sɔfo kronkron de mo si wɔ no Israel brɛ so sɛ obi yare kwata a ɔbɛkɔ sɔfo pani hɔ sɔfo no hɔ na sɔfo na hwɛ kwata no wahwɛ yadeɛ no na wa examine no metres yadeɛ bi wa diagnose no ho sɛ yadeɛ we deɛ ɛnyɛ kwata ɛne ne sɛ yadeɛ we deɛ ɛyɛ kwata eni na ɔmokɔ nanso sɔfo ni yɛndete no no woni nim dia wontimi nhunu because afa na eba ti atotɔ ne ho ndi yade ne yade bitime ɛsɛ ndi sɛ ɔkɔ sɔfo no ho a sɔfo no na efiri no
ne wa hwɛ sɛ yade we no ɛnyɛ kwata na koma tɔ ne yam da bi we die ɛyɛ kwata te ɛwɔ sɛ eyi free enipa mu na asɔfo sa sɛ ɔmo gye bra yɛ bɔde a kwata no ɛba anafo pa bi bra na mantena ha sei praising asɔfo bɛgye bra bɔ na amen na asɔfo sa sɛ ɔmo gye bra yɛ bɔde a awa kwata asɛm no yade ahodoɔ bi ho de a tana ayɛ hu because the moment asɔfo no ɛbɛ diagnose no want me akyerɛ sɛ ɛyɛ kwata no ɛnso ɔtena nipa mu bio na ɔsi etu wɔ na wɔde pe bi masɔfo nini na ɔma ɔntena hɔ ɛno ano simple amen na nso menim sɛ Nyankopɔn asɔfo ɔmo nyɛ saa enti obia enti ɛnɛ no mo hu no sɛ ɛnyade ahodoɔ no efiri tere sɛ mo yɛnka bio hwan deɛ ɛna ne nyinaa saa na ne nyinaa sɛ na Nyankopɔn deɛ ne ana aduma bia ɛne ana obrewom bonsam so ne tirim wɔden bonsam se wahwɛ obi a yɛ kɔ Bible mu ne yɛkenka bebree ne akyerɛkyerɛ mo bebree no afa ho a ɔsɛ obi ahwɛ yie paa yade ɛda wo nso sɛ adeɛ bi da mo be so a hwɛ ne yie since mo dika ate ase hu sɛ yadeɛ ɛnam ɛnam ɛkwan ahodoɔ mmiɛnsa so ɛna ɛba nante wo yadeɛ no ɛdeɛ ne ɛyɛ mu baako a ebia na ɛyɛ physical na ɛho aduro no ɛna wunyaayɛ to wunya do ɔbɛhwɛ wo yie koraa nti na ma wo brɛ no a to nyame adom na akɔhyia wo boafo a wo hu ansa yadeɛ no na ɛkɔ na ba bonsam so deɛ ne wo bɛnante mu a nyame amɔkɔ ɔde wayɛ akoa ɛna Nyankopɔn nso deɛ ɛno nso deɛ bebree wɔn de ato nipa no so ɛna sɛ nipa obi koraa pam wa bibi ha wa mo sɛ mekɔ Nyankopɔn nkyɛn sɛ de asɛm bi ato bonsam na ɛha me na deɛ wɔkɔ ne nkyɛn ɔno a mom na wɔde wɔ ha ato so deɛ na ɔkɔ fan sɛ ɔno deɛ ɛhu kyɛ ne nyinaa ɛdi ɔmfa nto nipa so kwada ɔmfa yadeɛ ɛnto nipa so kwa demo ɔde yadeɛ bɛto nipa so no na egyinagyina ne bɛbi so ti obi tiɛ ma sɛ na wo ti asɛmi na yadeɛ bi da wo so yadeɛ bi ɛda wo so a hwɛ ne yie wo yadeɛ no ɛnɛma mmiɛnsa na de ba ɛdeɛ na ɛmu baako ne obi wɔn so a na sɛ onim Nyankopɔn so a obitumi anya mmienu 2 in 1 amen obitumi anya sɛ 2 in 1 baako yɛ physical baako nso yɛ spiritual na ɔde tibi ase we kɔ anu we aba saa na ɔde tibi ase a ko bi sɛ last minute no but as dan kan wade sɛ ɛbade yɛ gyefoɔ ɛne no matter nipa no yareɛ bi a wonamu biara no sɛ Yesu nso mu yadeɛ bonsam ɛntɔ yadeɛ wɔ hɔ monyi ntum ɛwɔ nyame ebebe mo ani bonsam betumi atɔ yadeɛ de ama wo ɛwɔ hɔ satanic ɛwɔ hɔ yɛbɛkɔ mpa yie pa Yesu a Nyankopɔn nso deɛ wɔ kwan hodo ɛfa so ba ɛna nipa deɛ nso wɔ kwan a ɛfa so ba bare emu bebree no a ɛkwan a ɛfa so ba no deɛ me kyerɛ mo ana sɛ efiri Nyankopɔn hɔ na ɛbaayɛ a Nyankopɔn bɛsama mo woyɛ biribi na woyɛ biribi a ɛne ɛbɛkyerɛ wo Nyame bɔ ɛbɛkom bonsam deɛ nso no Awurade bɛtumi agye yɛn amen sɛ na bonsam ɛbɛto ahyɛ yɛn so na afei praise him nti adɔfo no menkyɛ ɛnɛ deɛ na meyi asi hɔ na obiara hu n'ani so sɛ yadeɛ wo wiase nyinaa nipa ɛbrɛ yadeɛ ko ankorɔ wokɔ hospital kɛse nipa asala ɛkɔ consulting room ɛnom na wokɔ ɛmo tete hamanuro nso nkɔfo a ɛkɔ hɔ ɛnom ne yadeade nkɔfo mo ka mo yadeɛ mu ansɛm a gye sɛ yadeɛ ama ayɛ wɔn pasaa wɔ wiase wɔn hu wɔn ho ano wɔn ntumi nna wɔn anim ato nneɛma bebree fɔn ne binom fɔn binom so ɛfɔn saa yadeɛ sɛ nipa ma nipa hu nipa no koraa fɛ hu nipa no koraa bio yadeɛ bo hu nipa no yadeɛ ne pasaa na yadeɛ asɛ no ano wɔyɛ mo bɔ wɔ wiase yadeɛ timi yam ɛmɛɛma mo ho ne yadeɛ yɛ mɛɛma ne mɛɛma mu obi nso ne yadeɛ yɛ no wɔ ne baa mu obi wɔ nso no fo yadeɛ ahodoɔ bebree ebi wɔ hɔ a ayɛ satanic ebi yɛ satanic ɛnyɛ physical ebi nso meka sɛ ɛnyɛ physical nyɛ sɛ deɛ esi wɔ physical o ba ne source no ne course no the course no biribi na ɛkɔ no saa yadeɛ ɛyɛ deɛ ɔkɔ so no obutu akyire ɔna ɛyɛ saa adeɛ no
ene se Nyankopɔn tumi wan ne firi wo pa eno ano so de okura de we mu no se wo bonna nsa to wo se afi ojemu a obenya somdue amen ti na me boa ya ade suya mu no e behwe na ehu kwan papa a wade befa so oboboa ye ti obi a ho se ye be so ya bom paye ti ne hu yie ya re bi da wo so o complain donso obi wa ne complain donso pa yie pa the complaints no efiri ne nase ekosi ne tire so ba bia wo yare ebi ho a e physical sunsun sem bia anim bibi won so obonsam na attack nipa no no wa attack no no wa yure no se maame no animu akoa no maame no animu akoa si ya no wo ye ti wo bere sa obi nso mu betimi akoa na e physical ni sisi na ya ni sisi obi nso betimi na ya na nipa na afedi ni sisi no so ntse eye bonsam ya de physical ho ne obetimi ahunu se nyame die nie bonsam die nie ahomoni die nie no yese Nyankopɔn da sai Nyankopɔn bituma adai gu so mo amen akiro fo mo yan sori e ti ye hia Nyankopɔn adom mun ye hia nyam ende se mo ba nyame fie ni a kyerɛkyerɛ mo na mun tie ni ye na mun timi mompaye ye mompaye pa san se ya ria no ne fare baa no ya ria fare baa no ejina enema ho do me nsa so obu a odimo sa still no ase ne so tia na yetie odidi still no an se ya ria no se no ade hie bia mu no ya ria no mu na ya den ya ria no mu ya den emu ya den no ebi ya bonsam ya de ebi ya nyame de ebi ya physical no wan hia wo boafo a ebedu bebe ne yade no na ekosoro sa yade nso ede hu benipa ede adwendwene benipa ede amihia benipa ase nipa no obewu enema bebre bade kama ho amen Nyankopɔn eka ye ho ede Onyankopɔn no yansom no saa nyade nyansa nyina no otumi sa na yesa de ye tira me kasa nyameso nka lucky wo mu de a anka de ye lucky pa cause yende ye Nyankopɔn no otumi sa ne nyina otimi de ba na wo ye fi ho ma wo eni pa na fo ye ana ho ato no fom de ebia wo de nam so ma ne baaye no wa siesie ni ma bi ana bi nti anya bone nko a ne mo akire be kire mo ne bone nko a na ma Nyankopɔn de yade atu ni pa so ene ma bi hye mu a yakodi tese ebe hunu ti wo ha sei na yade da mo so e bobom paye ma ho kusa ekwa mi ansan eso na yade no e fa ha wo yade ebe eni pa yade sunsun bia ni akire efi abonsamfo bia nka ho yade no ha na physical na wo yare ebi won so de a ahomfi ene ahombone ahomfi ni abonsamfo demonic ahoma owiem ene ahoma won nyamia ewosunsun mu no ene ya attack wo ya so mu den se wo de asomdue ya ma wonya bi da ena won so bi ameka sei wan trans wo ahotie mu no amenya mesuru an no so a wo boton so kra no a wo bono mo no so wo bono mo no omo so ye no mo praise him me say wo bono no so ye de be eye ne mo na wo de na ko yese yese ayi mo ka so fani so for Paul e de Yesu din tu ahonhomone a akwa no so for ni me bi omo so omo nyame ho bia nto omo no omo so de omo anu hunu e ko tu ahonhomone honhomone eye omo de to say omo so wo di obo Yesu din wo yeso we don't qualify to mention the name of the Lord. You don't qualify. Oh, you this guy, you qualify to mention the name of the Lord. Mention it. When some can also say, why don't you call the name of the Lord? I don't know, fair right now, about the uncustomary. I don't know, so say, oh, Boradi Dia, Ebako, but yet you Boradi, never the angel, amen. Yambo Edino, Edino Bagia, Edino, Ebaboy, Timo Obians, Sabonini will be our Quemodia. I hold me and son, or Geo. Obia come Antony yem yentua ko sia no se me bone yentua ko sia wo hu se me yade efira na baaye asomdie hene ye de enase kase e ma wo ene wakasa kire wo de wasema maye wade hu ye mobo ye ne yade na ti wo wi ase yade haye yade fremu ne ye fi bamu ne ma bebre ni padua mu wade wo de ma se yade bi dokoro no wontime na wonne ne ho wakwa nyina wade gini wo Yesu din mu
Awurade gyina wɔ Yesu din mu. Awurade deɛ ɛkwan bi a nam so baa yɛ biara no, Awurade mesrɛw hu yɛn mmɔbɔ na oma yɛne yɛn ho na yɛade ahodoɔ ne Nyankopɔn yɛtumi anya asomdwie. Mesrɛ asomdwie ma wo mma yi, ma asɛm yi enya baabi ntena wɔ wɔn akoma mu na wɔn ntumi mfa wasɛm yi so nkyɛke wɔn nipadua mu na wɔn ntumi ahu yɛade ahodoɔ baabi efiri ba na wɔn ntumi ayɛ nneɛma bi afa ho. Ɛda wɔ asɛ sɛ ɛnɛ wɔde wasɛm ama yɛn ɛwɔ yɛn Awurade Yesu din mu. Amen.